choose life say what the ba yen kasa no ma o se pow enkwa abusiafo na otwe asan akwa pro abetu yembio kote mu nyinara ye ne wo hwe emprepre nokasema ewo Deuteronomy ngoma no na otwe mu no ye wo adusua etoso enwotwe se wo hwe adusua na tifi asem na de pa o se pow enkwa ye basesia said there's no middleman. Osumonyakon in the true way. Osumonyakon in some our true Bible. There won't be come only being free. And I say you're showing the ya. As somebody will be via YouTube and you just out the same betty. Mom was to see I want to Christ Jesus. Here Junidia, we have eternal life. Mema munyina akwaba na fe so ye chia musonko kwan so yenim se onyankopon adomti ye nyina ye hu eye bebia mo biara nso onyankopon ebo ho ban mugusuara eti enkomu yeda munyina asenso se da biara mode mo fidie de to London Ghana memenda akwanrefo Sabbath school na fe chosemu empensemu the whole of this quarter no aye anije sempa sanse Deuteronomy abie yani ama ye hu nsama ekoso tutru enema ekoso afutu anyankopon na Moses so de ma omo abra no madru Kena hye ano no mo ba be kokena ya hu se afutu no nya omo nko ana na ekoma omo yenso ene ekoma yegusuara ye eko ene ye wadusua etoso enwotwe Moses afutu a ogusu a wotu mu ansa na omo kokena no ene no so omo mpaw enkwa eno ne adusua no atifi asemiwa bigafo sonko wa ha omo ba beboa na yedi emu empensempense mu no edi abram but answer na no menkutie nwuma mfiri London Ghana menda akwanefo church kwa ho omu wia yedi adisua mu empensempense mu ebeto amso
beda London Ghana me da kware for church kwase enwuma omode abraye sene mekaye no mabigwafo no aye krado enwoma no aye krado bibia aye krado akase yedi ti ebenumu na fe ya hwe yen adisua numu but answer no moma memfasa kwanya iso na menna omadi emfantremo na fe wia ya bompaye na fe wo chosem afa chosem wo sabasku nso afa sabasku ni nyina yedi ti enum chosem enum ene ye wo adomonti me wo elder Dr. Alex Collins Arthur ewo menchen habium ende manias jepase dog as atimi abeka me ho ase ti dog ye mo akwama great that's say and then so saying atimi abama ye de edition ye ebre ye for me ba manimu a na me ba owurayere Agnes Tete ende me kase sister age onati emfimfi no sister age ye mo akwaba great na fe me ba menchen hase nso a elder Kingsford dia boaman so enete menchen se da ye mo akwaba ye da munyina asese nyamkopon ayamadom na afi mama ho kwan se yemfa adisia se mfambre yen atiefo se wo hwe ene adisia na tifi asem no kra de wo hwe na tifi adisia na tifi asem no nkwa krompo kire yen the whole thing was power and kwa but free last week the no so na no kwasem na come up wo hwe last week adisia na se ne na yesi esua ye okwan a Israel for no nchechemu aditonomi de ma efa emra ene adom ayonkofa ewo omuntem na afeye hu se nipa ye de yenye hwe na nam adom nso nti ena onyankopon ayeden ama yenkwa yeda so tinti se ekoba se yenya ye ho a ma yenka no yakuma mu se ye trene bi nti se ne na wokache Israel for se mukona mutimi defeat anak asefo na ma monka se mutene bi nti na ma mutimi ayeden na mu ye me nyankopon madom na media konka wo mo se muntimi befa asase na addition is very powerful ye hwe ende di but answer na ye behwe mu no ma me ma dog emompaye emaye na fe ye hwe ende di mu Mommy emompaye Yero Yesu dawase akwanya ade ama ese mesua ho nsam Jansa ne nim die free won chen ti die sre bebre se fa bedom ye ye die tiefo nso hye won sa ye sre bebre se mo makoma a omo begye wasam ye na omo timetu ho anamo ye dawase bebre efisi ebisa we e wodoba Yesu die mo amen great so wo hwe yen edition ni animu nsam no ye nsembia na de o se abawa bia na obewu na ompese obewu na momba bia areshimu a wonya ese owu a ne se yedi ni tini bekwa akohye ba bi na yedi nro bi aye na atnase a be so many years na afi o masa de na ba enkom o de sa areshimu no na hotoso no anase ni hope owo se owu a sa hope no ekwo no de ne were akohye o hwa na eye ayewo 70 ne power wa power na obewu a de order were akohye no the word of this week no ye behwe opaw die na ye mpaw na die na ye paw ye decision a ye taking nyina no afutu a Moses ede ma wo no decision a ye nso ne ye taking die na chese decision a ye take owo decision ye take na nkwa decision ye take me sorry anopa de meye madwen se meye biara no so menya nti ase bi se opaw ya mapaw se ne abrabo ya me ye se meboyi na mo wo fa anase na mo nkwafa nti ye behwe okwan a Moses fa so tu omofo in that direction and so ye de atoto ye nso ya brabo abro ma ye krado so mbeko omuwura Israel mu no ye nso ya ye krado a ye twen osoro foforo na asase foforo na chese futu ni nyina ebeko ama ye nyina ye ka bosam no ye be fa free Deuteronomy chapter 30 verse 19 Deuteronomy engoma na chi aduasa yimu du enkron sister age say why ye krado a ma ye nhwe de wo hono pamtom mienti erade asem me frɛ osoro ne asase medi mu adanse enese me de nkwa ani owuo enhyira ne no me masimu anim enti fa nkwa na woni wasefo enyankwa
Amen. Say afutu no bibin na yedi kan apone ho kakra ye kono say ye ko yanim nyina no ye behwe se ne sitie na fe ya hwe how are you betimi akasa afa ye hye ya disua na si emfamfri Genesis na fe ye mfambra mfambambe wura ye be ko apam foforo no mu kakra na fe ya sampa na ya hwe niema kakra wo hono ye ni kan hwe opawa onyankopon de ma Adam ni Eve ewo ehonomo na fe ye mfantoto ne esi wo hase na fe ye nhwe sene opaw no mo nso omo fa no ne de omo paw ye ye Genesis chapter 2 verse 8 and 9 na fe wahuri akan 15 to 17 on so say agewa ye krada ye nhwe de wo hono na Awurade Nyankopɔn ye tro bi wo Eden a ewo epoye fam na wo de nipa onwunu no no tena ho na Awurade Nyankopɔn ma ne nua ahodo nyina a ohwa eyefe na eyese odie asase ne so na enkwadua esi tro no mfimfi ne papa ne bone hu nimdie dua fifiri asase ne so pamcho eti edunum no kopim 7 and so na Awurade Nyankopɔn de onipa no kɔtena Eden tro se ono na onwen ho na ohye onipa no se tro mu ha nua nyina dibi na papa ne bone hu nimdie dua no de eni efise da obedi bie no wo na obewu amen Genesis chapter 3 22 na 23 non so chapter 3 wana eti miensa no chichemu aduonu mienu ne aduonu miensa no ose na Awurade Nyankopɔn ka se hwe onipa no ayese yen mu baako hunu papa ne bone na afei de ebeye na ontene ninsa enti enkwadua no nso bi ni antena sida enti Awurade Nyankopɔn tu no free Eden tru mu ho se onkodo asase a ofa no free mu no amen enti isagio ye show ye hwe opaw nkwa ani owuo paw akinkansem ye de ye shase free Genesis mfuni be na etwa ekire yen tisani akinkan no Onyankopɔn na oka asa bebo ni practice ne nsaso na obo Adam na oka asa odi Eve beka no ho na de dwumadi oni ma ni se edin kaposi tutu bibia din shaha dodo bibia yese uye wodro ni bia ye osaka cha ni se me ma opaw me din dua wo yesi bibia obetime di bibia wo ha nua hodo bia ba de esi fifi ha idie enfa wonsanka na da obedi bi ni wo na obewu onipa antie Nyankopɔn wampa oniye wampa onkwa opaw se obedi abode echi nsese obedi nyame echi ede ni nsa ekokan dua ni kwa se odeka enu nti oye boni na Nyankopɔn do a owo mani panti osi papa ni boni dua se wudi a nkwa dua no wudi a obetena hoda nti se ne be ya mo nkodi no mo tena na boni no so no wenti ende ese opam ni firi ho enkwa ye de ma na eni kwa se oye adwuma na wadidi ni se ya pam na firi tro ni mu a agise ono akasa de ni nsa koye adwuma ansa na wanya bibi edi enti Onyankopɔn do a odido nipa no nipa ampenisa ono afa ne de eni nde ni aba betu yin de bia Onyankopɔn ma ya paw bebre enso nipa etibi kase ye ni nyame de so na gise no se ohwa enkwa hyase ewo Genesis enwoma edinkan no eni wo disi ho oba so Revelations so eno so wo ni nkwa so ho enti ekasampa Onyankopɔn oye beginning and the end mama ya nkwa wa hyase enkwa ni ta choice ne so book na wiye enti na me meka ne se Onyankopɔn wa mama ya chances bebre meti ho ma ya boni bebre nya nyame adema ya bia nka menti ase mi ni mo bia o tie mi de so de bia ya ko na ya sre enwade fa cheme na odi akyeye enti sa adom no ede na ede ye adom ti de bia ye boni sa na ye ntie nyame ana Adam entie ni ya pam ni fitro ni se yensu ye ntie a anhwa awieye no ya paw ne de ye be konkom anase obom enti opaw ne da ho ma me no ne ye be fa no awieye no sunsun so na ye be ba so great ye show in a more practical way no okwampen so na ye decision a ye aginasi a ye si
de biara ya brabo aye bono okwan ben so na yehu se opaw ya me pawi ye de biara decision no ye paw no e de ye ko boni mu anase de ye ko nkwaje mu anase how do we assess that sign na ye be hu anase susu dua ben ena ye de be hu se opaw aye pawi e de ye be ko boni mu I'm just said the menu abano a kind. Umze Nyankopon Emra Okachre Adam ni Eve say eduano a esi throne mu no. Wanka say eduano si wo keke. Nam di dua bi esi throne mu enti mo hwe. Wo kire om di eduano omudi ansunsan so a ede beba. Dia nua atwa ho ne enema e wo throne mu nyina wo de amon. But that particular tree no was mudi a so be free so aba sanso na yen so Onyankopon de na asem amaye ode ne twere no ato ho amaye onam Kristo so akyerɛkyerɛ no ma bebiri sase ye power e power opa e wo Kristo mu a e benya nkwa ntimi no mi enu ye sɔre anopa anamonto bi a ye etu bi a yenim samitu saa na mo we ko nifa anabonkum a nsunsuaso a menya firi mu ni sɛ me mamani bere minua bi ade a sinsuaso a dem beko muni samantie Onyankopon asem a sinsuaso a dem beko ni nanso samitie so a edin sinsuaso be pabi ebebre me nto Yesu ka asem bi na ya na emprebebre ni yese edin so ka se ye no Onyankopon afi akoma ne ya adwe ni ye re nyina ento no so ne ye no na afi wansi ho wasi ye no enua se ye de yeah. So me do Nyankopon na ma no wo a e de na be happen wo so wo no me e de otai be to yemienu ye ntem ama da bia no ya setena ye tena wasasi so no anije mfiri mu ma ndi sa me pa anije de a wo sa me de me do menua sam pesa me ho to me nam nya asomdu a wo sa me di menua bo na e che no sa me de che no a won so bibi be kana koma na won so de ache me ndi question no obusa no opaw bia e be paw awasase su bia sunsuaso na ya na ye bu ya nigu so ye pese ye nya ade nya pese me nya asomdue pese me nya anigye but me nua a wo me nchen me yira wo me nchen me ma wo me nchen mabusu a wo me nchen no me pese wo so be nya anigye ndi se wo mo anya anigye a me so me nya anigye it's as simple as that. Great. I think it's almost 37 or say Onyankopon nye bibi gise wayi na dia chene nko adifo na yesi ye hu bia nyame ya chene o ma mo num cigarette mo se ya chene say smoke kills ya draw near mother what say ya oni ma da ya o ti ase enso so any part da so koto we hu enti any part sometimes we ye nim se na ya na ya dwen bia nyese nyame yesi ye hu bia o de amaye o se kan hu me da na nkonkon ye kai ba ye ne konkon na Inti wa sorry and Rade and I made a was so mama so India familiar now pay. By in Panis, I presenting my Radin Pesem ye say yes, I and ye Mr. Say Radi way a yes, I mean, I say, and I said you can't say me. Great. Yeah, it's a very, very practical. So share. That says the more so what's sorry how you deal with your kids, or your choice. How you deal with your wife, your choice. Wasori bamu your choice. Oba sorry ade wo ye no your choice. Obi ye obone a how I will react no your choice. And that's to say your daily decision bia ye fa bia no your pow. Ade bia wa bon wotim se oba bia no wa pow. Either say ebeboa wo nkwaje mu anase de obekọ oseye mu. Now that means we have to be very, very careful in decisions are you taking, how are you titi your ma, how are you titi your renomo, how are you titi your neighbors, how are bibia ye bia no opawo mu. And to say I'm very careful na say I'm here or kwan a yebefa so aye niema no na ankoye amaye. Unza oka bibi fa kwan a yefa so etreat yema opawo ni bi. Yana arehusem kakra wo ne se especially say yeko ye nchia yeko Ghana yenye etena compound house kakra ne abusuafo nza se obata bi wo na oba wan treat oba no yi na usori na oba no atemdidie na wodididi no yetimi didi e matem sa akora ye bibia mfumso kitua bi a insese ye mefre na ba nchen na yene na kasa yetimi didi atem bi
emfata ekeka nsem bi na mra wo kasa asem no e wo so hunu ze wo neighbor no so a won so wo ho no sakora no koye bibi a the same treatment no de be ma no na so ko duru ba bi a ya na awofo no bi wo ase ni neighbor no ma ne ba no sa treatment na ni ono no bu afu ada na wo ye me ba sei na ni wura fi se sa treatment a wo de ma ne ba no ono so na omo nchen no omo hwe so a what's your careful? Very good. Madam Wasipa, yen to us na fe, yen share, yen ko, yen afe was say no middleman, and I say, any obia wujin and finfin. And also, a wire me the pa, ye beking can, I can cancel be a war, John 3:16 first. Na fe, ya have some bayeti ababa share Genesis chapter 7, 22, 24, na fe, ko Romans 6:23. Yeah, just no middleman, and I say, you knew be on the original fin. You have to belong to one side. It just say Obewaha, and now Obewaha say, won't mean you fin. You're just saying, I can cancel me, but why am I at this idea? Say, first, no, John 3:16. You had a tell and such a mudunsia. Na said, dear, when Uncle Pondo, we are sinning. So, or didn't about a wound no mine. Na obiara wo gini die no wanyira na wanyada nkwa amen Amen. Okay, nafi yapa Genesis 7:22-23. Genesis etienso ichemu aduonu mienu ne aduonu miensa won a honhom ahome won mu no na wote asase pese so nyina wuwi na opepa bibiara enkwa wom ai wo asase ani efri nipa so kosi ntoteboa ene mmoa wo wia ne ewiem no maso na opepa won fri asase so na eka no wa enko ara ne won a wone no wo adaka no mu no amen Sa na oba Romans 6:20 so say na bone akatua ne owuo na onyankopon adom akyede ne da nkwa yen awurade Kristo Yesu mu amen yen hwe sa akenkan samiensan ya kenkan yo say na boy me yete sa obi ntimi ngina mfimfin ana say there is no middleman eno no ye be kira se say onyankopon ama yen hyehyeye na wakas de yedi ne hyehyeye no so a babia sa hyehyeye no ade ebewie waka kire Adam eni Eve say sa dua emamuni eda mo bedie no mo be den owo na mo biwu na pass o mudie no mo wuye spiritually no they were dead because o mo ne onyankopon entamuti na the moment I ne onyankopon entambetie no na ye wo mu eni nkwa mo bi sa na o de kire yen say si eba onyankopon asemu ne nhyehyɛ mu a yeni mfimfin gina bia broni beka say there's no neutral ground either say you are for God or you are against God and into see Revelation chapter 3:15 mra woka Laodicea asafo won asem wo say mo gbe share mo nye share mo a mo so mo nye nyuro wo say look so ye look wo mo a me feel afri manum sa no ode mai John 3:16 o say said onyankopon edo wi ase so ode ne ba koro no mai said obegina di no wanyankwa obenyankwa enti enoma mienu na wo so obegina di no wanyankwa se wunyini ni no wu so wanyankwa well enti ya ni nyankopon ani di a owo ni ebewu okay eno no ode ya ko Genesis 7:22 oka Noah breso Noah nyankopon se obese wi ase omo obegie di no Noah build the ark paton safram wa open no bra okay omo ye sutie no omunyankwa Noah ne nasefo no omo ye se de Noah kan insida enemrem ye ka the same similar thing ye ka se onyankopon ahyebo se mre bi ba awie no beba na nasase a wasiesie no sase no obese no no aye fufura se nya possible wa hwe wi ase no ma yesiesie mu ne ade na nyankopon betumi ase no the same enti eho no wo mo ye sitie no omunyankwa
omo anye suti no se nsuyire no bai na omo yeden omu ewi ye ba Romans 6:23 wa o say the wages of sin is death. Sin no ne de sin is say ma anye suti ama onyame na me ne onyankopon entamu ate ti se me ne onyankopon entamu ate a owuo ne mewu physically ye was asase so ayeye bo ne yewu ana eternal death no so ebe saba no wa ye friend na mom osese ye de ye to Kristo Jesus so ye gini dia we have eternal life and the trust no am ya ate ase ne say see a penkwa dia then we have to choose God. We have to be on the side of God. Then the saying neutral ground be any ho yentimi nye neutral say me gina finfin me won kwam esa wo hu possible ada say wo hu ana say wo kwam. Great. Your dog. Sir, Asama elder ne Antiage kan no ama a serious issue ne deal with. Yeah. Some the other kan ye to the Antiage de kan na. Let's just say every day at every moment niema ye Abrabia ye no we are making choices. Yes. Now such choice ni nyina no feed it towards see benya nkwaje and I see benya owu. And I actually who say there's no middle ground. And the other for no wait say ye very very careful. You're sorry free if ye I dream with team niema free number and some ye can near ni sua a babonteno I say you're very careful for say a bonnet and yet say be a one day pin up bonnet started na aba and then yes one day been so na inshira na aba it grow into our choices now every single day no send additional kono determine baby whether you be nkwaje na say benyo owu great me that must pass and mo baba additional mo de amaye no your choices are there's no middle ground into ye kanya kopon asam na say Moses time in front of Noah time say like Noah ka asam na there wasn't a could be say oye adaka no kronpo bi mbeboa no but oman ya asam na ndi so there's no point say omo boa ye oman yindi no omo ngina ha na at a point in time ye bibia adaka no mo mabam and now omo no de ndi kankom na there wasn't any that separation you too obeboa no na wanyi ni a deaf one meboa no kra na wogidi ya nkwa edemawo enti there's no middle ground say oh yeah so for akasem na madwen ye mentanta nyankopon be say omo adwen ye omo ntanta no omo de munjina mfimfin mame na mo amosi mo adwen pisa mo ne be nante no then obeba be deal with more special now about no too it is either say obesi wadwini pi na ode nyankopon anante na wa power sa power no anase obeye wadwin se woni nyankopon enante na that is the other side of our power no enye sa na tie great mama yento asem say on say ene wiase ni mean say munim be ya adwan on say ne wiase see truth is what nyawo hu say ye nukre enti say adi black with am say black na elder ka say you blue sa no no gidi ene still be wiase dia ba enti e ma nyame dia ni je say dan chen baby kwa enti say yamfa nyame asema there's nowhere better to survive because we are seeing who is truth and different from the Nyamiasan. Exactly. Christopher, yes, very, very important for yes, because in the pan we are seeing him pass away a black or say a blue. And to say no, so so fast. Exactly. Great. Muma Yanto also and another important aspect of the lesson no ever has said. And also or say life and good, death and evil, blessing and curse. Nkwa ne papa owu ne bone inshira ne nome. In fact, wakeka abomu esa. Yehwe se ne Deuteronomy 30:15 to 20 be boa ma ansem yetimi atiase wo hono. Sister ge say why crowd yehwe se ne o kan wo hono. Pam tom yente radiasem. She enna me de nkwa ne papa eni wowu ne bone mesi wanim. Yes. Na me sha wo ne se do Awurade Onyankopon na ntena kwan so na de ne mransam ne na hyede ne natamudie so na wanyankwa na wadore na Awurade Onyankopon ahyira wo asase abere koso akodi so no so na se wakoma dane na wo na wantie na wo ma
wɔtwe wo kɔsɔre anyame foforɔ na wɔsom wɔn a mepae mu mekyerɛ mu nnɛ sɛ yɛ na mobɛsɛyɛ wo na ɛrenkyɛre asase a woretwa Jordan akɔ soɔ akɔdi soɔ no so ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase medi mu adanseɛ sɛ mede nkwa ne wɔwuo nhyira ne nnome masi mu anim enti fa nkwa na wo ne wasefoɔ anya nkwa na dɔ Awurade wo Nyankopɔn na tie ne na bata ne ho ɛfiri sɛ ɛne wo nkwa ɛne wo nna dodoɔ ne na watena asase Awurade ka wo nananom Abraham, Isaac ne Jacob ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so bajo me kan aduonu no biem na dɔ Awurade wo Nyankopɔn na tie ne na bata ne ho ɛfiri sɛ ɛne wo nkwa ne wo nna dodoɔ na watena asase Awurade ka wo nananom Abraham, Isaac ne Jacob ntam sɛ wɔde bɛma wɔn no so amen in fact so hwɛ Deuteronomy there sister Agia kan ya as a Bible ni nyina no wabɔ no tofa no and it doesn't seem say or kasa kyerɛ Israel for be it's like ɛna ɔka asɛm we akyɛ sɛ wo de wadwene di akyire pa dog yɛhwɛ mfoni bɛn na o twa kyerɛ yɛn wɔ ha sei Sunny Eddie can said the book of Deuteronomy. So here, Moses this time na why zoom some robe preaching all money. I say Papa Bia niyam shishman and man na the entire niyam shishi Emma Israel for near your shared application to union and I say na Moses name say sa a quino I think it take you just 40 days. Yes. Now Moses first hand dear asordin Ediama Israel for say kwanya sanke 40 days no say abeye 40 years ama e drew baby kra no ka Moses and step in na Yakopon wipe o munyina enti na be drew baby a Moses tu omofo o tu omofo say Israel for me dear se maka nyina maka kire mo two ways of a choice no there was no third one either say ube choose life in kwa and also ube choose wo na say ube so nya nkwa na die onyankopon aka no ese odi so person onya owu a mo fa we nya example 40 days no say are turning into 40 years na me sramo it is okay chapter 30 no 15 to we na one man sermon no be brave na oguso as all wrap on out no to say or dia rewudie na esromo say dia say me can bia maka kire mo mama I am very clear to you choices na mo ye no moto aso mo ye disobedient edru mrebia mo dru ye dru o mo dru power ha o mo kosoma boso mo de see Kadesh Barnea mo hu de see these are concrete evidence amahu say moto aso a edlowo na be mamo enti ene ma kire mo ni nyina na me hye mo say Awurade dimu monfa nkwa sana na Moses echeromo na so hwe nsama Moses so kan na nkwaje sem bi wo ho because na Moses e ka cheromo say e wom say options ni two say we city a wonya nkwa say wanye city nso ade owo na eba nanso ye somo nyankopon wa abadaye ye somo nyankopon owo do ema ne ma say sa mistakes amoye wo Kadesh Barnea amoye oba power no nyemu nyina no wa wipe mu still mo da so ho nti boshe na onyankopon e share maja Abraham o share maja Jacob o share maja Isaac any Joseph ne mo ano mo Misrim no onyankopon be di sa boshe no so no de makodru awiye odofo dia asem na Moses person ka kire ye Moses kire ye say onyankopon asem no clear two options there was no middle ground either say obefa onyankopon asem obeye sitia ma onyankopon asem a waka otro konkrun bia de beye adwuma na prepare ama nkwaje ana say obebu onyankopon asem no animtia na de wakọ owo mu nanso onyankopon hye say ona Moses so enam Deuteronomy 30 hye say yemfa nkwa o Bible kire say onyankopon mra no ebo ye ho ban protection around a fence around us so what your mind mu now the okasa wonyi nyankopon ni o but
onyankopɔn 10 commandments no de bɛyɛ adwuma not sɛ wo pɛ sɛ ɔyɛ Christian but wo de bɛyɛ adwuma wo sɔre a wo nwi obi adeɛ wo mfa obi yere wo wɔ hɔ a wo ni adanse krum mu ɛbɛyɛ very difficult so obenya aban mmra nanso tenase naka sɛ wode mɛyɛ kristoni nanso onyankopɔn 10 commandments no memfa nyɛ adwuma deɛ ne bɛsi wobɛnya aban mmra yɛde wobɛkɔ akɔto afiri ase enti ɛyɛ clear ɛyɛ example na Moses de ma ɛyɛ very obvious sɛ wodi onyankopɔn mmra so a ɔdɔfoɔ a form of protection around you enti onyankopɔn ɛhyɛw sɛ ɛnɛ wɔde nkwa ne owuo ama wo na onyankopɔn hyɛw sɛ fa nkwa Medase dog medase pa se wawie ne sade aba be yes sister me person me dike to e ka it is a traffic light system near driving no see red agina ho green akọ enti says so red now so be twama wa na wo pass mama ho enti sana onyakopan asem so aye say ye this wa ye ni how so I had to say obi wo ho driver only driving license police it no nya traffic cop kana wo yam shishu because nim say bia obechu but so wo license traffic cop o choma who's rushing because nim say won nya ne boni enti nyame hu ye mobo because we say ye pai say ade we yira na nya wo na wafa ye begina wo fia no pai mpo emfa wo because on fire nyame hu ye mobo na hu the difference between papa ne boni e be si ya ye te say na elder kan yo madam ase mama ye trust GD4 side you say we na elder pa ye trust sa paw papa ne boni we afutu ya na Moses de mom ye nhwe na eye den se ombedi onyankopon hyehye no so ana eno nso no ye nhwe se ne Moses kan wo Deuteronomy chapter 30 no 1 to 5 na fe wawura kan 11 to 14 no so ye nhwe se na den na emu owura me se ombetimi adi so ana na etisen mo se ngoma to so numeti aduasa chichemu baako ekopemenum no na sensem yi nyina inhyirane nume a medimesi wanim yiba midiesi wanim yiba uso na wo kai wo amanama na Awurade wonyankopɔn apam wo akɔhɔ no nyinaa mu na wo sane ba Awurade wonyankopɔn nkyɛn na wo ne wo matie nene sɛdeɛ merehyɛ wo ne yi nyinaa mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu a ɛneɛ Awurade wonyankopɔn bɛdane wo domum no na ne yam ahyehye no ama wo na wasane aboa wo ano afiri aman a Awurade wonyankopɔn apansam wo akɔhɔ no nyinaa mu sɛ wo nipa a wapam wo no wo osoro ano mpo a efiri hɔ na Awurade wonyankopɔn bɛboa wo ano na efiri hɔ na ɔbɛfa wo enum no na Awurade wonyankopɔn de wo bɛba asase a wo nananom di so no so na wadi so na waye wuye na wama wadore achene wo nananom amen etie edu baako kopim edu enum no edu 9 no na mransem yi a mehye wo ne yiye nya din ma wo nanso eni akyirikyiri eni osoro na waka sɛ wan na obɛkɔ osoro amayen akɔfa abrɛyen amayate ayɛ na eni epo agya nso na waka sɛ wan na obetwa po amayen akɔfa abrɛyen na yate ayɛ na nsɛm yi bɛn papa ɛwɔ wanumu ne wakoma mu sedi so amen ada yenhwe mfoni bɛn sɛ wadi kan ka blessing omu benyana fe wafi wo kyerɛ sɛ ankankan se ana sɛ mranse nya me ka kyerɛ nye sɛ ade bi agisa yasum obi ma ɔde chip akɔfa afiri epo na no ade aba we de da wanumu a enya den sɛ mfoni na asɛm bɛn no pɛ sɛ ɔka kyerɛ Israelfo na sɛ na yɛn so yɛmfa no ne de onyame enam Moses so ɔka kyerɛ ne mane sɛ nhyehyɛeɛ a anaasɛ nsɛm a ɔka kyerɛ wo nyinaa no ɔmbɛtumi di ayɛ adwuma sɛ ɔmo ebie ɔmo akoma mu na apɛ ɔmo nya ɔpɛpa sɛ ɔmbɛdi onyankopɔn anamɔ so a de onyame aka bia no ebɛtumi ayɛ adwuma onyankopɔn adesua no ɛma yɛate aseɛ de sua no last week ɛne ɛnɛdeɛ a ɔsɛ choose life onyame wanyɛ yɛn te sɛ robots wama yɛ free will ɛna wama yɛ the opportunity say ebetimi
apaw de wɔka no yɛbɛtumi apaw sɛ onyame yɛpɛsɛ yɛdi wɔ anama so me ahoɔden ne yɛni so nti wɔfiri aseɛ no wakeka nneɛma a Israel ya mpo so wɔn yɛ mfomso no mu wɔn ho a onyame de bɛkyɛ wɔn na afei wɔde wɔn asi yie ama wɔn atumi atu anama na no wɔsan atwe wɔn adwene si so sɛ de onyame akeka nyina ne hyehyɛ no ɛnyɛ den ɛnyɛ biribi a wɔde ahinta baabi ɛna waka sɛ bi a mekɔhwehwɛ ansa na mahu ne nyinaa no wada na di de akyerɛ yɛn saa nso na nemmerɛ mu onyankopɔn so ne nhyehyɛ ne ne mmara no wɔde ama yɛn ya na meka sɛ ɛwom sɛ yɛfom we should accept sɛ yɛbɛfom but ɛni si yɛdwen sɛ onyankopɔn nhyehyɛ ne ne mmara no ɛden sɛ yɛntimi ni so ya na yɛdwen sɛ oh na nyame si yɛ nipa di ɛbɛda ne yɛtimi adi so the question anka was say ebuse yɛn sɛ si yɛ nipa a yɛntimi ni so yi na adan na nyame de ma yɛn ebi onyankopɔn wonim yɛn ɔno ɔbɔ yɛn wabɔ yɛ sɛ ne nsɛ so nti si yɛntimi ni so a yɛmu sɛ agya sɛ agya wonim sɛ nhyehyɛ yɛntimi ni so na adan na ɔde ma yɛn onyame nim si yɛbɛtumi adi so nti the same asɛm a wɔka kyerɛ Israel for saa mmere no the same asɛm na wɔka kyerɛ sɛ ne nhyehyɛ bi a ɔde ama yɛn no sɛ gye ahoɔden ne tumi no firi ne nkyɛn a yɛbɛtumi adi so akristofoɔ bebree mede yɛ mfaton so yɛka preaching ne yɛka asɛm a so obi a ɔnom cigarette obi a ɔnom sa wo a wokasa abusa ho sɛ adan na nsa no wonom bi anaasɛ cigarette no wonkɔnom bi ɛfiri sɛ wanya ɔpaw no sɛ nsame nnom nti na ɛnyɛ wakɔ no wanya ɔpaw no sɛ cigarette me kɔtwe bi ɛno nti ɛnyɛ wakɔ no but obi a wanom bi da obi a na ɔnom nsa na afei wogyaeɛ no abɛyɛ kristo din no akɔnɔdeɛ no nsa mfa no nkɔ akyire bi ne kɔ ɔno bi sɛ ɔbɛsa akɔ baabi a no so wahunu ɛho nsunsuasobɔne a ɛba no so nti wasrɛ onyame sɛ onyame fa me ɛfiri saa ɔhaw yi mu the same si yɛgye onyame hɔ ahoɔden ne tumi a ne nsɛm a ɔka kyerɛ no ɛbɛtumi ayɛ adwuma wɔ yi mu na mmom ɛwɔ sɛ yɛnya saa ɔpa hɔ no we have to choose to follow God. All right. And then the instructions or the bema you and I say elder. On say Isaiah say o my ahyaje fofo so bi nkyɛ akwala nyame asɛm ne wɔ yɛ komam ɛna sɛ yɛ hwɛ ne ya asɛm ne wɔ bebia YouTube ɛyi gye sɛ wo pɛ sɛ wo betie ɛwɔ mu sɛ bɔne bebree wɔ hɔ deɛ ba papa ne bebree so wɔ hɔ a sɛ yɛka sɛ yɛ betumi ayɛ ɛna Bible bebia benya bi atɔ fofofo it's everywhere and you need excuse bia de bia ye kwa asobi wan kokon pa ti se saba school ya ye se woni bi kwampa obetimi ati okay then Ghana ya sorry ya YouTube Facebook bia ya recording in go pe years back kwampa obetimi akotie and you need excuse bia enye de eben it's near us and you need excuse bia say nyame asem ye ni na enye din so so kasi be di so ye betem with ono na dum yan kasa de yentimi yehwe but ye de homa na ye pem me ni die mu a Joseph ka say how can I do this against my God ti hu sa de na ye ni ti ye tia nyame a bibi be kan ye so nyame honhom ni wo yeso a ye kɔ ho a ebe preki ya dwama ya kasa we nyame mpe se me hu se we nyame mpa me nye enye de ma me ebe ye part of my life nti enye burdensome because mini nyame wa yonkofa great madam ase pa se mo achema fe yenhwe ni di awie na fe yemfa so ye adisua na so eno so ye hwe osom asembisa no yenhwe se ne Deuteronomy eka no ho na fe yenhwe osom asem a Deuteronomy kai na fe yemfa to apofo mensan kransema Revelation 14 no so ne yenhwe adisua betimi asua afrimu ha se ye di kanhwe Deuteronomy 4:19 na fe asatwe 8:19 yenhwe nsema ho no Deuteronomy 18:19 chemu edunkuno na wa ama wani so anhwe wo soro anhwe owia ne osrane ne nsroma osoro asafo nyina na antwewo ankosore won ansom won ne oma awrade onyankopon akyeche ama wiase amanaman nyina no pacho etingotwe mu du enkono so eno so
ɔsom ho bi ɔsom asɛm nso ɛwɔ hɔ no mu yɛnhwɛ sɛnea ɛhɔ nso ɔkaa no see na sɛ wurɛ firi Awurade wo Nyankopɔn na wokɔdi anyame foforo akyi som wɔn na wosɔre wɔn a medi wo adanseɛ nnɛ sɛ yɛ na ɔbɛsɛe amen Amen. Great. And Doc, yɛnhwɛ saa revelation sɛnea ɔka ɔsom nhyehyɛeɛ asɛm a ɔde tu ɔmo fui na yɛmfa ntoto revelation 13 revelation 14 abɔfoɔ mmiɛnsa nkra nsɛm no sɛn na mfoni bɛn anaasɛ ayɔnkofa bɛn ɛna ɔsom nhyehyɛeɛ no ɛwɔ ma yɛn ɛwɔ saa afotuo yi mu Yo, yɛnua panyin Moses so to Israelfoɔ no for no ɛna ɔma te aseɛ sɛ saa ɔpaw a ɔka ho asɛm sɛ yɛbɛpaw owuo anaasɛ yɛbɛpaw nkwa no ɛgyina baabi a yɛwɔ ntetɛe a ɛwɔ hɔ amanneɛ ne amammerɛ ɛwɔ hɔ ɛne ne titiri ɔsom a ɛwɔ hɔ firi sɛ saa time a na Israelfoɔ ba no sɛ mokae a adesua yɛde kan asua bi sɛ about 2 weeks or 3 weeks ago yɛsua adesua bi a mmerɛ ɔmo duru Baal Power a Midian hɔ ɔmo ɛhɔ no ɔmo som abosom nti ɔmo de ɔmo kɔfɔre abosom no ɛma Israel ɔmo paw owuo wɔ hɔ ɛma Bible di adanseɛ sɛ ɔmo kɔdii Baal akyi nyinaa Onyankopɔn kum ɔmo nti Moses make emphasis sɛ asɛm a meka about sɛ ɔhyɛ a mehyɛ mo sɛ mompaw nkwa rather than sɛ mbɛpaw owuo no ne kɛseɛ paa no ɛgyina deɛ wosom no adeɛ a ɛhyɛw so ɛno na ɛbɛkyerɛ whether choices a wo make no ɛkɔ life anaasɛ ɛkɔ death Bible di adanseɛ sɛ ɔhwɛ Bible mu nyinaa yɛwɔ central team be a running through Bible mo a great controversy ntawantawa di ɛda bɔne ɛne papa ntɛm ɛhyɛ aseɛ free agent room ɛno na atoa so saa bɛduru saa mmerɛ na Deuteronomy no Moses san twe ɔmo adwene si so say great controversy no real na say in some are making so person pow papa dia then start your starting point must be say we choose well the obe worship or the two powers are your worship. You either worship God, the true God, in the right way. Any other form of worship be apart from God, no, a false God. And that was the choice. So the starting point, and say, choose to worship God. And to my foot to be brace and Antiagia Kano, Deuteronomy 4:19, or Trey say, Yan Soma body, Yan Sumo Yankopon, Deuteronomy 8:19, or say, ye put on Yankopon near Kosoma Abosomoa, a woman at the Babaye so. Deuteronomy 11:16, and also okay, or say, Ye Maya who quite Emma Bibia and Dada Yakuma, and my young tree and home free Yankopon, Nemo Yan Sumo Yankopon, Deuteronomy 13:17, so Casa say, Nisi a mount Yahuquai, Emma Bibia, a tree Yadrin free Yankopon. And the most important part, and I say, Yabema Yahuquai. Na yasumo nyankopon ye na yasum nyankopon ye so I say your worship no true you say it true to God because I bring in America Bible edi adanse says all kind Genesis 2:1 and 2 onyankopon bo Adam and Eve nti ye nyina ye Adam and Eve asefo but the question say adenti na yedru baabi a ebinum som nyame ebinum som abosom ebinum so som different because say as na generation e ba ni nyina no ebinum mo ho kwan e mo free free the true worship of God. And the Moses catcher when I say, Samoko Namoko, Monama Moko to the promised land. Samoko drew promised land and also making sure say Mobe sum unyankopon in the true way. The unyankopon account Bible munina about 2 weeks ago lesson or same for being kaho and you being free. Your worship must be true. Or the four sons on unyankopon catcher say, and the same the bow in China or China, yes shall say, and non Bibles shall say. Power in Kwano, dear, the starting point necessary. So, Benyan Kwana, the starting point necessary.
gyina ɔsom so ɛyɛ sɛ wo paw sɛ wobɛsom onyankopɔn na wosom onyankopɔn a wosom onyankopɔn in the true way wosom onyankopɔn ne nsɛm a wɔatwerɛ bible mu womfa bi nka ho wonnyi bi mfiri mu na sɛ wosom no saa na wo choices na influence wo choices no na prepare for nkwa nanso sɛ wopo onyankopɔn deɛ a sɛnea ɛsii ɛwɔ bible mu no sɛnea moses ɛka no na kyerɛ sɛ wopaw owuo no saa ne teɛ meda mo asɛm sɛ yɛmmerɛ no ayɛbe yɛde yɛdesua no ɛbɛtwe ase abusuafoɔ mo nso yɛbɛda mo ase sɛ mode mo afidie yɛde ato ase ne ne mo ayɛ sɛ adesua yi menim yie paa sɛ yɛ nyinaa yɛafa sɛ adesua yi mu aba da sɛ nnɛ yɛde adesua to so ɛnkono ɛna yɛde bɛ ɛtoa mo so onyankopɔn ɛnhyira mo ne mo abusuafoɔ nyinara baabi a wo biara no kata w'ani na mema sister age ɛnhyira adesua no so koraa ɛma yɛ Didi pampacha me mampai. Onya me pere koso ada wasi yi wa ya kamfo din sa na wa kire se odi opausi Adam ne Eve anim odi opausi Israel fo nanim na mo pawo ye no nsunsun so no na awiye e ba wo so odi adekro na nso asi anim nya odi ma wo no enne na die nyina ye pe opaw na odi amante radio so se bo ani empa papa Rade wodi wodo wodi abotre ani akorokoro nso edumbra wodo no tutwa na adom no yetena ho na etutwa na waka se no yefinya finna ne otenentina rade yesro se dombo ma yendi wechi ma yemfa ne waka no yedi etiefo nyina ahye honsa nya ye kan bo yen kasa ne nya samo mu tie so ma munya etiefo ayefo na enche na waba na se uba yetimi apeje nya kasa nya me ya twen wa brene ni wakodi da ensada ansa ne ebehye mu bi no yesro se hwe so aye ho ma asembia e wo wadom ti amen amen